say me be say ye koto no wa sorry dem aso eye sofo na to bedin anase eye abusua no ene eto bedin let me patch me dance di omu nyina ne me dia me kire tete amamre kwan so me se me yesunsum nipa enti me be transese ya meka sunsum sem dia boa ma nipa nya nkoso dia bama oba na wo no obetimi aye yie ama ebi abaka wo aka abusua aka wo ankasa awofo no ama na ka ewiase nyina ama akora ne dia timi asore ama dia akora ne pese wo ye no otimi ye eno ho adwuma na me ye ma wo tie ne ye enti so anya so antie me na wo de akyinyegie emfiri nyame enye se ya bibia ne wiase emfiri nyame ye benya nkofo bia e beka se ya anya masam di opeso otie no di owaso no ntie de ho mo ne ya de sia na ye sia enti lady aye papa ne maame na to din enti di atie no se ya to din na se aye nipa otie ase ya papa na to din se ebia ebusua no nipa bi ya obebu bra bi ko ya wawuo wono ne din ne ya de to akora no so enya papa na to din no aye ahomache aye abusua pani tie ne yo sani pani sama ni di to akora na ya wo no no a eya busua pani ene obegina homache no num busua pani bayi ne nam mpaboa ene ya mfa nsu onye ya de nsa na nsa no ntimi kofa patashi ya de snap ene ya de guo what you say ene ya busua pani no wono begu nsa o de be kire otwedi ampon wo wi ono ana sawo fom enti otwadi ampo wosoro ensanie owie anu ye amamrem anu ye nananom kwaso what you say sabusua pani bam anase nipa na owu ayede ne din ebeto obi so no wo ye saman enti ontimi mfa nsuo mfre no ni so de nsan ye dai efre no when ye the original version papa me pa cha me pese me busa se aso kane no na ye wo a ubo se obi awu anase ye se ye me famra ye ayi mu se yase bosom din ebia ensuo bi wo ho mimi fie ebi wo ho menua bi me ma menua ba bi ye fra ne bosompoma sister wo hwa me a me tia wo e wodi aso ye fra ne bosompoma na sa din no me bete ye na eye bosom bi din ene ye de to menua ba no ene menua ne se sa bosom edin no won pe sa din ni bi enti me pese me hunu se sa din no sa no anase ye fra obi se ejabuo anase bibisa enti se di enya nsunsuanso won kwala ne so lady me pacho me da ase tie ebi na to me bi ofie yam famra fom ya se bosom ene wo fie se de nipa nyina nim no ya se bosom bi na wo fie edi bosom poma ka hu se enya nipa din aya honhom din wontimi nkofo obi agapade ma ye wo agapade abra wo mo nipa ne amane what you say enti se ebia wo fo no me fan se David Free on na yire na awo ene won pese mo to bedin no na David Free na ye ba ma won na wo akoda no enti wo pese wo to ode akoda na ye dai eto bosom no wo fie ananse bia nipa na ofo no wo ye no make asa bi o mo ko bosom bi so ana bosom na buaye ema omunya aba enti omu hye abo wo makoma mu se se awu akora we a ya de beto bosom aso asi wo sore mfa akora ne din anasa bosom din beto ba no so da bi eye illegal abira bosom mo na mane enti eye papa no ahomache no num papa ne bayi ne mpaboa no afansa tie ni yo se bosom din a eye bosom din a wotimi de nsaye wotimi de nsuo nso ye dai eye what you say don't be offended. Obeka say, hey, na so for na bon said me pa cho your friend home a ya den sa friend home. I'm telling you. Wenti na nipa bre no. Na me nya daje enkyere nsem. Enti owufo no, eye papa no. Akora ne dane ma mensa so. Na papa na fansa anasa nsuo. No de akire otwade ampon. Wo wi ampon ofom. No de nsuo na edai agu ho. No akasa chi otwade ampon say. Abai otwade ampon eye wo wadawruma na de ebai ma me. Enti enne edi ampasam de to me bai ebia aya bosompoma edi aya me de ampasam de to me bai ni edi bosompoma aya bosoma somasi ana ampasam de to me ba no enti me sra se enhira bi e wodi we ho ma ne nto me bai so se de bai ya me bai so benya nhira na bia be kame na aka abusuan na aka community ofrim na aka wiase nyina ama akora na timi apagya wo wi a wo hwe nso na edai agu ho na do sani fa wi kokromoti de abom na de ata akora na no no atafre eno ano no papa me pa cha na de me saw wo chepo asembi ma nkasa obi aka se bia
ye fro ya wo akoda me pa cho yankoto akora ne din wa so dem okay ya to akora ne din ahomache nonum na woto akora ne din wi a na so ye Kristo na person de akora ne kɔ asɔre fi a eno na akwa da ho okay ya to akora ne din papa ne maame no na to akora ne din ya wi ne kɔ dem anasa asɔre fi papa ma me phone in answer wo betimi afrɛ abadwumadie yi so wa kyerɛ wadwen ana won ka to so bi a ana bibi awa question bi wo ho na pese wo bi sa number ne 0553 011926 Mrs. Ubiem say eno na ye nkofo de no wo se wo ka se Mrs. Ubiem a 0553 011926 wo betimi afrɛ abadwumadie ne so ye befa adwenkyerɛ bi a wo bia ye betie me da wase papa na me pese me busa se na wo kasaba ka ho ni wie na me pa cho de tie ne se ya to akora ne din ahomache no onum awie no ya wie a awofo ne betimi afrɛ adofo okay se bia me pese me koto me bedi me ya outdooring okay enti momra na mra meja me ne amma me be welcome ya mma na kwanya se ye nyina adofo ba behia ne ya welcome no ko ka na sempo otwi ya ma akora na kwa ba wo asase so na ya wie a ya timi twa cake wum adofo timi keke ensase eboa na ya boa okay ya wie a sofo di akora na to ne nsa so na sofo bom paye a hira kwada no what you say twedi ampon kwa so me ka mamre anya nipa na wa mamre amamre yo twedi ampon no a what you say hello first caller ya ma wakwa aba e de oba tete Atimpon dwumadie so hello okay me das me ba cha papa yanko oh enti ya di ka to akora ne din wo amamre kwa so twedi ampon yankoropon kwa so enti ya wie ne de abaye nipa de papa na wonyi ni sasam a wo kan ya bosom sam na wo kan maame enti na nipa ebre no Nima Alhaji last time me di ka asem bi okay e kire nipa se Kristo no ankasa wudi na kire Kristo no wa ya bosom okay wa ya bo hello good evening papa hello Alaji Nima na afraid yeah papa na wo te say yan cry for wo ye obi awo ye ya da oduma kuma se anwumre anwumre de boko ayo di go am ya beto akwa okay hello papa yanko Alaji Kafra wanti me nyina so na network ne munye me da ase ubetimi asan ba Alaji ubetimi asa aba so hello okay papa me abusia tie ni yo me pacho medical kan sem bi dia kire se onyame ye honhom onyame nye nipa hello good evening pacho udini baby a wo kasa free me do me pacho wentie wo ho wa fidie ne so wate me srew madaroma yanko odi for kasa enti lady me pacho se de me sikan okay me sre enyame somfo a yesum nyame ya fa Kristo som work up no okay eno na adi nipa bebre nya ye wodi bebre ade da nipa so ama nipa ehunu amane so wura bible mu a abrantie bi ba wiase a na efra ne Jabes yeah bible say abrantie papa tobo hello good evening medo okay okay me da se papa em sesa meeting here wase dia wo kan no ye nokre na ye wo akra na awotwe no sa pepepe me gidi se em se enkramofo na em se o afa sa adwuma die no mo na ye sa de no ba gidi fo de Kristofo de menye so na no sa enkramofo mo di nyame asem so cha Kristofo menye so papa enkramofo di nyame asem so cha Kristofo okay bible principle no enkramofo na de ye adwuma okay Kristo ni se me de me ye Kristo ni nti oh after all
Hello, good evening. Hi. Medafo, udini baby a wakasa free. Okay, yanko. Na mi say to be na say e mo levi. Abadena ebeti na ana dia izo. Before no hello, Medafo, wo line mun na ho. Me nte dia wo kan, mesra wadawroma. This is it. Aha. Bidding. Okay. Na today ma won say na me tell no. Na jana ma ai ni. E bo tuma san ni ta kwan bi da afu. Okay. Papa, obisa se woto obi abedin to okoto na se nipa ne nya. Obetimi asan asese din na em se miti ni ye dia. Hello, next caller. Hello. Good evening. Good evening, Medo. Now what to say, mommy? Lemon TV. Pacho, good evening. Ma just so me enti hu afidie ne so wate kasa ma yanko. Me pacho. Ye mo kana ya no prepa yenso anwonafo na what show pepe na yesu etu ebedi. Nti die papa kano no prepa. Mo yadase. Eja nshira. Baba, yankwai no obi nya. Yo, abrante bi aka asem bi se wodi ka to din bi. Okay. Se nipa ne nya obede wadane no, obetimi azesa no ana. Me pacho din na akora no odi ka receive ye no. Waje awi. Ato ne kra ma wi. Papa na wonim se, bedin to obi wo hono mo a woto din na. Etimi sai. Hello. Mami asubin kan o. On kan so medofo na ho te se papa. Pacho ba dia darma ba ko. Pacho ba solo ni ye. Oh, papa bi esie na ho ye de. Papa asubin kan me kan so solo boko de. Pacho mi ado no mpa be ho ye. Amen. Papa aso o kan mi tie na no kre. Ena se Christopher yempe no kre enti na ye bre no. Eno kwase. Because there's obo ade kire ye no ye se ya po no. Ene ya fo bi die. Ene ye to se bi edinya enfren shiramba. Eno enti ta pa ye bre papa o nya mi shira o. Amen. O adma afema rade na muso dadum yi. Amen. Medase. Medase. Mi se se mi predia sa enya sa phone ye betio. Medase. Na papa me bo modi aso no be fi. Brefie. Medase. Brefie na me twel. Yo. Papa. Lady. Hello, Papa. Hello. Antimi anyina. Abusuafo mommoa yen. Na yentimi nto airtime ni bi nka ho. Because ensem bebre ho a. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Medafo din ni baby a wo kasa free. Because free enoyim. Okay, yanko papa. Papa kasama yanko yetie o. On say Bible ka say bi. O say yenkobusa Tete Atimpon no. Okona paneda. Nyenya home faso. Eni krankwa. Tete no na yeni mliwia. Yase. The nevia no. Obi wo ana wotwe no. Onto akola ni bi. Ode ni be hye ma. Bosome me asa bosome nan. No akoto akola ni bi. Okon so a aponchi ni kokko beri nwa de akomi. Asi eni aya ba de ebedi. Ndi mo na wo akola ni bi. Enya bofo nyame bofo na eba ho. Gon sama bofo na eden. Eba. Keda wase ya waka ni nyina wie owo francis na line so ya da wase hello good evening Good evening. Good evening Medafo na what to say Awurade adumo baby a wo kasa frɛ ni wudin me katata na kokori bia okay ma me yanko me ba cho me ya igeni okay em se mi be papa tete ya okay ye ya igbe na me mu no wa wo siko uni siko na watching this now also to akwala ni bi mo we ya di bi kutan bia me papa me ni ti ya no una pete sika kredi na nya doko ka kredi a na ya papa anu na ya papa mo eja won sira wate de ya pese ya te ya ya da se bebre papa hello na papa heo said ye nuanom eka na che se wo mu na nyamesom no wo mo ti ase na se Christopher ya yira pa o lady on say o call some tribes bi mu te say egwefo ya
Omo ye nyamesomfo. Ayigwefo ankasa omo ye adifo. Okay. Oh yes. Okay. Ayigwefo ankasa ye adifo. Enti omo ye spiritualist. Okay. Onse baabi anwuna ne tie bia what community bi obi esoro no. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening baby akasa free. The kasa free enoyem. Okay. Na watching your so akwala di. Na say omo ma tibiri sika no. Na ye no bosome. Nyankopon fra na Yesu Kristo. Na watching you tu ni. Na tu ni din. Na nti se wu nipa wo asati. Ba kon so say yenhwe Kristo ni ensua no. What's Oh dear. Usu behavior say sua na. Bible say wonem kwasia ko mo. Obejimi. Onsra pa ya da se de waka no de wa ye ni nyina jiwtu eje papa mpacho se de ye nua be me kan wa be sa asem no lady enna no ho enokra ahwease okenka Isaiah chapter 59 verse 14 o se nanokra ahwease obedwem na nkontompo ama ne muso di ade enti na ade bi atene bi enti mem wo ka nokra wo hu ahi wo twa nto ade nipa ba. Good evening. Sister. Hello. Good evening. Evening, Madam Patrapum. Patro, na ochine tu akwala din. Okay. Akwala ye wo akwala odi na ochia na wo se tu ni din. Se wonya ya homo ase wo betu ni din a utimi ma akwala ni din amambra ne ye ho bia no na watu asheda. Okay. Nemu ma akwala din pa de na wochi. Ejen sraw pa ya da wase pa ejen sraw. Ya da masesa mu hwe dwumadie. Mo ma me so ya sene na ye nto time ni bi nka ho enkyerechire bebre e wo nyamedifo mu o. Ensampa no odin enya atorosam ensampa no odin wo nyamedifo mu. Mo me so ya sene na mo so ya sene a mo beti ensampa. Me da wase papa wo fana word na ye nko me sure say me pacho utie de ekolesi kan ya. Okay. Enna enipa bebre ne da ho. Won na wo sorry ti ansempa say ne ye wo mo mpese wo mbebo bra. Unsa branche bi kan asem wo say Bible say yenko gina tete Atimpon. Said ye ne yagina so na ye. Yenko bisa baabi akwampa ne da. Na yemfa so bi ne enya home me ye kra. Enipa bi so won de won fa so wakonya home ya ma ne kra. Okay. Enti meme nsama meka na me kasa kire badwemma. Obi opese obobra wo wiase. Sa nipa na me ne no kasa. Enye obi a akyinyeji ahye na komama. Won na agi akyinye so wo mu akom de wo mu a. Wo mu ye bibi enye yie. Me ye Kristoni, me pa to kenka Bible ma aduane ne ewu. Tie ne ye, o se kire me wogidie. Na me nti onwuma. Na gidie anwuma nim no. Gidie wiye. Enti sa wo kenka Bible, no ankwa ye adwuma, me pa to sika ma. Enti obi ode ho to Bible so, ma kenka Bible me wi amada. Me pa cho obedi hia. Enti na Bible si wakwadwefo, contact ya nchen. Kosua na kwai, na hunu nyansa. Empentem na nso na wadi. No odi hia. No kwasem. What you say? Enti me pa cho ewiase we eye secret ni ade ti wiase. So onni secret a, me pa cho ntime ntena asase we so. Kwasem. Enti abusue, me de odoma nkuma hyeda ehira me. Wa bene me. Eno ama me tumi. Enti odoma nkuma kasa mete. Ena me di bi ma wo. Enti braba so masene me sponsors. Ye betimi aboa me ato airtime ni bi aka ho. Ana yetimi ata TV so ache. Se de be ya wo nso ubetimi ate nsempa ete seye. Okay. Lady ma menwie sa submission we na yemfa dwumade ne mra wiye. Me pa cho se yeto akura ne din wi a. Papa ne ma me no. Se ye de samadi na yeto akura no so de a. Eno ye ye ka ne sai abusua pani na beto akura ne din. Se de me kan no. Se abusumdin a eye papa no a wode bosum ne din eto akura no. Ono obeto sa din. Okay. What you say? Ne ye wie ni nyina no. Yetumi di akura ne kopie asori dem. Okay. Wana wane ni omani brisika no. Se de ebinim kan yi. No afrafra adofo. No ma be ma akura ne welcome. Ya be ma akura na kwa aba. Na kakra, tefa kakra wo pese ogidie no. Waje na de akobo bra. Because obi won mo wo a, wo ma nkrofo. No kra. We invite no ama. So ama, we anya ntokwa. Wo bu atopa na sa ni pa no nka ho.
What the metro no. Enti susumu ani mra de. Na sua de aka no tie. Said the menu anima you go for kai. Me tu tia mamu na me bom nsem mamu. Monto aso na manya ne saa. Ya to ye mra. Ene amamra ni amane ato agu nti. Enti ne ye bre. Bible no ankasa ekuta amamra ni amane. Enti so onnim Bible. Said the Bible ni use ti a. Ubekenka Bible da bia isa so dem akura. Ubedi hia ekombekum. Wo manyina baye nkura bone. Wo manyina baye asasabofo. Wo baye hiafo. Enti nsam a yakan. Enne de wate yi. Fa bitu kotodwem. Ebia na edi bi da so. Wanyina wie. O maame awu, o papa awu. Problem no etewo so. Edi bi te say de ya. Ya ba ko. Edi ya yeso ba wi aso de ya nko na obedi ye. Ya ba ko ba ko nko a. Edi bebre da nipa so a emoa. So who said DB kutiaw na so bibi mu na enye yi a me pa cha o me kire kwan me dia no odi force kadwa me number is 0553 011926 ne bra na me nti okwan abefa so obedan ubedi yi ne enyi sadi no eno me na da so no password eno me na ya password o yenyi sa password ni free so ne amma agadi hu so ne ensra nhira mfa mawo de o ma me no wapama hunu na efiefuo ntimi ya nyo no next ka dwanya mekasi afam so ayedai wa bie kwa na mawo na hye no so say wo ba me ho a me pa cho me nton ade we are separating the men from the boys entimi ye difu a me nton ade me fo ye nya adwuma me nton nsuo me nton apple me nton bibia na mo ba me nchen a ye ba afode maja afode bi oda sani bebo bi 500 cedis tie ne ye wasama ho de ba na be kire wo ba ba afode 500 cedis enka niska 5 million enti se di tiawa pesa sika na fabra beto ajanim ne ansira ajanhira mfama wo ne na no abrabo na nhira enyo de ya na su yi a wo de aseda ni kabea abrami wura me pacho mano asi ajanyo okese ajante na nim nkyerɛw ajamie kwa mawo wama de ohwe bia entumi enye yi media no odi force kadwa me number is 0553 011926 me pacho sha ne so ma me obi timi frɛ no atia me yere fa phone ko ma ne wura me pacho onto phone ma me famous me di si nyabotre wonto phone ma me no a oda me yere se kone ko fa phone ko ma ayi ni wura won sha me sofo me mpeke course enka na me peke this time me mpeke course entu fra me yere befa me yere anfa me madi phone mu be betimi afa ka wansam bi a wo ka kire no na bisa kwan se ehefa no di fo wo me okuma se sokobai petuda sokobai krokase petuda ayi sokobai ne bro no ba ko eso na me wo etu me signboard e 0553 011926 me signboard no bra kwase da bia na me ya sori by free juada kwase memeda me emergency counseling ti ba bia wo bia tumika ne bra na agya fa me so moa wo ba boa ho ne anya sunsum dwuma fa ma wo me de sunsum dwuma na meye enti boa ho ne anya sunsum dwuma ma wo na agya be fa me so ehira wo esi yi a na de adanse abafie me pa cho me da ase me fa kwanya we so atia me ba na agya yi na agya moa wo omo apomden ompaja ne nsa e wo so na o hira wo won kwa na nyina na fa ma chia me manyina me chia wo nyina ne titiru me ba kuma na requestka agya enhiraw agya nya okese na ma chia me ba David Afriye me sofu kuma no David Afriye enne yere enne ma agya enhiraw mo nyina ma chia Balancing Power Palace e manyina agya nya obi akese okira ya besa ba bedi ehye mo me da ya mu wachina 5:30 to 6 o'clock agya wo hira no nyu akoma so ade ma bye bye. Grace, glory is grace. Grace, glory is grace.